shefo ni adofo ma menchia na afensu me mamo akwa base na enso de odo abebo do ma beka me ho ewa fidikese yi eso emergency Ghana TV abusua ene enso ya sanso de ahyemu ewa ha bem gidi se obade nadaroma bibia ehhehye yi e de ema sempo bibi enkoyi na de aseda amotwedi ampon na abusua ene ya ba behyemu ha se story aba beka me nsa no ena me ne wo eba be pensem na afafutu e ho no ya fa e de atu ye ho efo ena wofo bi eni omma wa bepiemu wo ha se ya ena montokwa so nti omabo bom hunua omabo bom hunua tese ubisa we ya we so modua ubisa we so modua esronya wo bi e kana se ne be hu no kra e de afri sa asem we hu nti yenkwa ne nkonkoti o menu nsam mo de etudwa na ye ba ne ya to yenko motwetwe no eso udi de say mawura me pa cho me de Mary Rosemary me pa cha hefa na atie me ba jo me te Aswansi Eli me ba cha ehwa na ufri me ba jo Dabi ufri Ifi Bale Savannah region me ba cha ye wo santimemu ana ye wo de wo bai me ba jo ye wo me se hwidwa aboso etie se hinie yo etie ekwa radudo se hikasa yo say wonim ka o wonim se hwikasa aka ya wo dwabo so pe enti e be wo sehwi ene e de oba Asante mu me pa cho ya wo me wo sehwi e ho na ye nyina ye te me wie school na me am ba Kumase wa na ade ho ba Kumase ya me pa cho enti nyo ma me no papa ne do bai me pa cho da na wo ye de na wa ade ho bai me papa free mu na me de me am brabo share me sana me am ba Kumase na wa wo ba Kumase wow wani eden enti wo ye adwuma wo Kumase ha de me ba chan wo ye adwuma me ba chan good nyankopon nhyira wo adwuma so amen awiei Rosemary edi asem ene de waba abepie yanim ha me ba jo awiei de boko de de ma ba bepie mo nim ha ne se maami bi a friend ya fia sapon one ne ma tu abro me ba omuwe yo masambo ni dua guso na me de bai kire masem ni mu eye dey me ba cho Saturday no me we adwuma mbe 7 mu honom na efia meti mo frame me se ye bo me ba na ofie nti mama ntama de besi na enye na me dimlika me ba no ma patanto kwa na wi na me bedru ho na me se like me bisa me ba ne se die nesi akra no ntumi nkasa because o mabona ma na yemre akra na nkasa o betima chirechirim bi esi but me free adwuma mu ho a me kokodru fie no me duru ha na me kacha me ba ne se wo makacha o se fie afo nkwala eno mu nye free because wo ba fie no obi ane sa ma me we ne mma de wo mani ase nye bi ne hye wani ase ntino eno mu nye fine efri ma me na no o free ni ne dem no apie ai wo fi ma ne mfa ne ho emmo hwan mo na why na ka se ye ma me afia sapon no ana o se mi hu fi na hwan kura na opese me ba fi we one ne ye fine nti aso odi matem saa ana me na atare hye ne mu bompa ana me ka chen se ena me msu mi hu fi de ena won so hu nyanyan me ka se ne hu nyanyan no ena o ka chen me se me kona me kotunsu ama me nsabi enware because see ba entokwane de esi na me ba na nkasa betima cheche mu se de ye ya entokwane ba na de omde ye ne nyina mo ma koda ne ntena hamame enti maami afia sapon nso te Aswansi Eli ho me ba chan o te Eli ho me ba chan ono ka kire wo se hu fi me ba chan me hontare a enye hontare a enye ye ya tani a otade dime na on ne ba nso anytime bia tema odimi aye se me ahyawo ni ba but me no okache me se me hu fi am mfa ne se eye because me hu nya fi ana afi so me ntare a me hye no nya bi na ya o mo hye nti o mo kan no na ya na nya me ya nti wono ne kan no ase aye too much nti na me so me kache se ne hu nya because na ne hu nya maame no ba no ka kire wo se o ya ahyawo ni ade mo ta akon area ho me ne o mo nkombat maame no ase akoye se ni suban ya one ne ma no mo de ti area ho no se mitimi ko she adwae wo she adwae me she adwae wo bedi matem sa me hu bo me betena afie on so me nya ne bone da
benka senti amame ne dan so de bia me hye wonko ji ni kunu menje me kra me nim ni kunu wonye ne boy menje ne boy wonko bo ne bosia men bo ne bosia ene wuni na tem mini na tem da efi se betena afio enti die na beka obi a wonye no saa nyoma we nyina se wono a wo hɔ a no ne medi watem me nim de me de aye wo last bi say lady bi no aduan no ko hwe mo asigu wo mo ho no de ade che odi atem sa me hye odi atem sa me se me nim se eye me no odi matem ntimi pie na mi pie ko hye dem na obegina me kwan na no ai Mary na wo ye fin bebrebe na fin na da na wo fa nko ne dem nti ho na mi pie na me se ntimi na wo didi matem dada na o se eye wo na me se okay nti ho na lady ba ko free omo inside oba na o se o enye on ye na lady ba ko na enra onu aduan no ko hwie sa obi na ko hwie ne mo ase agu ho eno odi bedi wo watem say ye wo eno obi be san wuti enti e ba sa atenie na odi wo no ka de wan ka hwe ade omota de ye me wo ho no area fi ayatim de bia ni wa ma me we ni obi nko ofio de bia ni wondi obi atem ene ohun se nipa mienu ana miensa te wa ene obetwam akwa abasa obebbo akuti asa na otwam na okoba ne be ye ote wona ye otadi di matem se mi ya shawoni oye ni denti no ka kire so ono otwam na mete ho no ma o se ya shawoni ba na otwam de bi o ye ma me report ma ne sister baba ko no so wono ontumi nkoka bi ntimi so me ye oba de me pe no me nkonkoye no ndo enye na sem ono a ne sister ba me pa chan e na wo report ma no sesen se ni nua mi nim de me de aye no anytime bia me twam bia no frɛ me se me ya shawoni nti no o mi sa ne de me de aye no so wono ontumi nka sa asem we no ka kire o se wo ya shawoni a won so ka de aye na kire me nka hwe nkire ma me no waye no se wo ya bonsam na o te honum ti ama due to that no me oyo obi a asa woni nya se ne nanu odin no obetimi akwa gina abonten aye dede me so me mpe sa dede no se obi beti se me ni obi ye dede bi kombetan area ono me ni obi anye dede danti mpe se obi abeti ma no eni dede sa madwuma from adwuma to fie from adwuma to fie due to ono nti me nko fie ntem make sure so mbe dance na makofi sa won pass mu nti me mpasem na woni akwada no hwan na anyini manyini chain ni bebrebe onye me size kra ene otumi frɛ wa shawoni ba ateni odidi mi ano akwada ba ya ben ade kokko no wo ye frɛ wo sei pacho ye frɛ me Ellen pacho eja kwa me brefidie ne ho na ye adwuma bi ma me akwada no wahu sɛ ne ho atwa dodo sei nana miensa ni tiri hu mienu na ne nsa ho baako ne nsa aya wodi atoso yi ne nsa bonkum no ha sei nso atu fakona no wakonya accident pacho de die ipirano no me pacho Saturday na nyumera no na Saturday na nkasa na me yale mantime anko edwuma na me tifie ade san na me ye aduane wie na me frɛ me ko frɛ ma me se ma wie aduane nto amra me ko frɛ na me baaye na me di me chi ama kwan na me twitwi nkuku na me kita radio kitua bi a me bɔnwom edamachi te me to nwum na me ti so bi free machi ba na radio na bɔnwom me pacha de enwom pacho dad lumba nwum ni bia me nim enwum dad lumba nwum na wo tubi pacho na me nim to okay nti ya bona on me ti so bi free machi ba no me twa mani ni se maame na eba me twa mani anya me maame na me yi mani na sister we na eba to obeduru me nchen no kurasini ya kuromaje no hwan na ye kurasini na me ye kurasini na kuromaje me wo free he na ba kumase ya pacho me free north na bae north pacho eno o se kurasini ya kuromaje no me manfi ni se ntokwa no di free akire na eba se me mfa ho de kurasini ya kuromaje no efia e betena pa ende me ne wo me manfi no twam odi matem sa be twam no de fon ko ma wa maame no sa na chi ba me nchen obeduru o se me na me sesen no me twam ni no gina ho no me solid force na ode ne nsa so matale no ko na obo masum na ode ne nsa me bie ma no ode ne nsa me wura manum na me yi ne nsa firi no wa na ode me ko to fom
obo wasum me ba chane obo masum na me bie ma no kase me kase ma ye den no de ne nsambe wura manum nyina ye kuro na me twi ne nsam free manum ehwa na ode me kwato fom o ma me se ma obi ampata ofie onom na o mu gina honom me dane na me tana ne so no o ma me be so me wo tumi dane no e de ono no to fom tana ne so o ma me se ma obi ampata omo mbe pata omo ye tere o ma ntimi ampata na omo koye omo ko wi ama me ne kan ne ba ne ho na mo de me to boma bi so na omo di mango na ma me na aka me nsan we so na ono so ne ba na aka me ase ha no kra de no pese otu no ho se emoja na eba na me de me nsan bo no na oja ho no o ka me tiko no ehwa na ma me fo bi ba omo nyina aka won mo bo me ni nua ba ako na otale me da fo mo na de na nan pia me na emiti no e de tale cement na omo boro me wo fo mo omo se nkrofo no start so omo ba no ehwa na ma me ni je mu na so won kan wa na me simi hu se mu nyina na mo boro me no ba ma me ne ba no na wo se won kan me hu mu wa na bla bi di be pie bla ni pie na opata ntokwa no wi ma me ni so wan peneda just sand bom sand bueno sister bi di frase ona ba na opia me se o menko ehwa na ma me ne ka che ni ba ni se on sango fa try enhye no mra na nsanko na ne ba no koyo fa try ni pie na ma me sudure na start say di atem no di matem na me sumi di natem ase ma me ya hye oni na me sumi ga sentina be ma be fa wo ma me dem na so be why na ka se o ma me ya hye woni sister no to no abaye me ba chan o se o ma me we ya hye woni ase ma me ya hye woni na me sumi ga chen sentina be ma be fa wo ma me dem na so be bo me dua ba na ntokwa na start no ga je me so be bo me dua na o de ma busuafo ada ase ansa na he de bi bo mu no na ntokwa ne san wi no ka je me se ma me ya hye woni na me sumi ga chen se ntina e fa no wo ma me dem no na o bo me o ka so be bo me dua no na o de ma busuafo enti edua no o boy ana wa mo pacho me ma me de me ko hospital wi no na e be duru fie adano ya ma fie ntem e be duru fie no mo ka che se wasan su ni dia bodua no ba yen dua kwai su kro no ofred bodua no wasan su no e dia bodua me pacho ba mu ni mu nsukro ya wo de bodua ono mo e ka kire mo se wasan su dia bodua no omo tumi pemponte kire se ebia wo fre kumasi nsuo wo fre nsuo wei ana nsuo wei na de bodua nipa na o kan na no amebisa na o se on se ono ni twi nhadanye ntino o ka se ebia nsuo se ana se ba o so nsuo mienu na ofre bodua nsuo mienu eno ofre ye de bodua na se do musitie no ase obi ampese obe open up no ayede no aka because eno asem ni wo police station eno CID ni ba fie ono ma omo mbedi adanse omo kasa no lady ba akokra ono kra no wan ka hwe no ma me ne okodwon so ma me ne frɛ ne ma ne won ne se on hwe ne huye no amfa na no anto asem no area wo de obi asuro ni se wokoka bi na se efiri yeso a ode ba oso enti akwada ya ye ni se yi mo de asem no akọ police station me ba chan ozongo Ozongo police station me ba chan asem wei engine room wa around why asem wei ewo police station me ba chan de ye ya akwada ne hu se yi no me ba chan police station nti makoye medical form me ba chan ye ma mu bi me ba chan e ma mu de akoma police form me ba chan ti asem ni Ozongo police station me ba chan sisi ya me ba chan enti die parenti no mabaha die na apese ohunu die na apese ote die moa e na apese yemfa moa wunti ama ode obey baba me ba cha oduabo ni ntine ma ye bae e na afi nso se do sititi me ofi ho no me pese me ba ha no se be ya saade na no be brass because e too much ever since I me bet na afi o ma me ye dimani sa me hunu bone am de aye no mu nyina mu tifikro mu ana ya ye tifikro but obia ni lane obia ni lane ba nye fira ba ko obia ni fira okay awiai aposifo ewo Zongo police station mechiamo asem ye wo yanim hai
enye posi asem eni yanim awurai kyerɛ sɛ maame afia sapon abonidua akwada ketewa yi nso kyerɛ sɛ ɔne no ne koe ɛna akwada yi ne maame afia sapon betugu ne so ekeka no ɔmokɔ hospital ɛba ayɛ no yɛse ne ba akwada yi nso asa nsuo afre nsuo mienu ɛde abɔ akwada yi dua akwada ne nso se ansa no ɔmo bɛko no maame afia sapon baba ya no ka kyerɛ de sɛ wo mebɔ dua na mede wabusua adase enti ɔnom susu sɛ wodi nkan kaaye na wɔnom kɔbaaye obi aba bɛka kyerɛ wɔn sɛ akwada aba ya yi abodua nti ɛne yɛ wabodua ɔnkyerɛ nsukuru a ɔde bɔ dua na ɛkɔne a yɛde bɛfa so no yɛmfa so enti posifo a mo zongo asɛm a wɔn anim de wɔn anim ɛnyɛ no ho asɛm ɛna yɛn ɛwɔ yɛnim ha ɛna tia yɛte asantima mu ha yi yɛwɔ wura santima wura wɔse wɔde ahɔhoɔ ɛna kyekyere ne man memete ha mi yɛ santini minchi yɛ bebree adanse amanseɛ ɛna hefa bio sɛ hwi nyinaa koraa ka ho wate ase minchi yɛ bebree na mmom yɛwura yɛ yɛ nyinaa yɛ som no wɔso wɔde ahɔhoɔ na kyekyere ne man enti sɛ woba asanteman yi mu a enkanka ni kumase ha nana frafra hene nana musa akambonga nana wada meburu ona na amemwa ha wo ye frafra hene ye wo mfantefo hene ye wo dagomafo hene ye wo hemfo no bebre na anu amfantefo bi asem ha kumase ya mfantefo hene onu atu ne ka eba Otec ha nana na ebegigina mu ka asem no ye mfantefo asem osre se yenya ama no ye jama nana ta na na achi e ma asem no nso e ya asumdwie santiman wura ya na hemra nso woni maamu se ye modua e woni maamu enti se we hoho na wunimu a ene hyene nso se ye modua na emum we santini na wa wura hemra na so obeguso a eno nso asem kese enti ene maame afia sapon ewa ha ne baba ya no a akwada yi kire so ka so obebo ni dua no kodi ne maame atem se ne maame ahyawo no no nso se enti na won so mema fa wo maame dem ne kofa ntokwa ne ba ye no akwada ne nso wa ha ena wie ye hwe akwada ba ya wo hote sei akwada ba ya yi a wote hei wo ye kokko onu ye tuntum waboni dua kasagu we nim memboni dua umoni dua wona okeka ne sa meka na beti e bai wasi yakana motuom ni niti sadie ye huni ba ko wo na suntemu ha ba ko wo na so achi ha na ba ko nso wo ne ha enti e kire se e ka no ye miensaka onso so ka ne dodo sei ka na ba ko pe ba ko so ka mensa ntina menso meka ni bi no onsa na we enu ni etwa nipa se na sisi wono etwa nipa se na sim eja kwa me hwema me na me hu se etwa ana etwa nana ehono twa ena me nan ne nan so aye dai ne koto dwe no so ekuro da ho asa obi ati ahwe na ehwadwidwi no okay eye dai na ani akwada ba ya iku acho me da wase die ti ye frau say e flame blessing sewa blessing die ti ne say chiri mi mu ma me blessing acho mbet na mantem wono manu nto me ne omo nkasa ada so mbeka no kore dia me nkasa omo ho da na akule ya wose me mabuna aka chense ni sister ya asha weni no asem ne die tie ni
and I know me that made there be am inside do mimpie abonti me pia abonti a na me kwa akudwale ana se me twitwimi sia na me pa bibia di asem no ti Saturday na numre me kwa private me pia abonti a me ko akula hu me a no ara me soro no fam no watwe me ma nkasa ya ade a wotae se me so me boa on kan kire me ya ade a wotae ohu me bia no watwe me nkasa esanse me nkasa no ho dantin minim de nti a ho twe me enti Saturday no me kwa ba no hu me ana ma me motie ni mu wa mu didi me kula minim se ma me abafi ana me hu me ma me na me de me twa mu ko enti me ko no no ara me soro no fam no watwe me na me kwa ba na me busa ne se na ose me kasa me kasa ban me ba ye no na wo kasa ban so na me kasa ban so ti me duru honom no ana me kasa ai wo da bia hu mi ana da bia wo hwa me soro no me fam no watwe me na me nkasa no o ka asa me suro wa na me nsuro sa na me kai me gina honom kasa ya wo se me se ofiri north aba akura senior akura me kasa ya akula ye mfi me echire na opeja ni ti na o se yan ade wono na me na kasa na ana me se yan wona me no kasa osole bai wo se na me gina na chi na me bu no nti obi nye me bibia me fira bonten ba na me kasa na ma ba beto ahye ne so abo no ma anto ahye ne so ambo no me bai na me busa no se nti wo kasa no me de bia hu mi ana wo hwa me soro ne me fom no wa twe me no a me nkasa na enye se me nsuro a o ka asa me sikura senior kuruma je no waka eno de me yemfa me ti wo ka asa ono na me kasa no na me se wa na me kasa wo na me no wo kasa eno osole bai che so ne me ba beku ene ye di buom wase me maame abu na keka no me wa afa ma anto fom me na me da ne so ana ye eku eno me nsa kwato na enum na o ka me nsa oka me nsa wie no ena me nso me ka na beti minim e kwan nkura wase na adwi mu ni tiri na motum ya keka no minim kwan nkura okekai ena de eto aso da bia boy bi ba me hono me obi ba me hono me na me area hono masem nti me mfo obi metina ni mu na munyi betwem na mun kasa nti wodo no aba na me de na ko inside akwai say so ode nani ehu dia so ode nani ehu se be ma butume so ene me da menso men kan che ni nua ne se ono ne ya ashawani ada na asem ni si no me busa ne se wo se wona wo kan se wode wani ehu se be ma ba me nchen ene me ba ebeda e wo me ma me dem akwai bie na no ka chem se da bi on ka ahwe ansa na me ka se won ka ahwe a me mebo wudua na me de wabusuafo ada ase sa na akora ikan na se no mo san so akwa aba na so mo se me so mo ya ashawani na me ka che ni sister ne so ya ashawani nti na ono ne ka asa asem ne kire me munhwehwem ye me waka no what a sister ya tem se wo ya ashawani me so ya ashawani mpa cho metimi ahwehwem me di na tem me nka sa ne wo mpoda na obi a we pia bonten na wo ba e na wo se obi ahwe wo soro ade a wotaye no da bi ohun mi ano watwe me ohun mi me nkasa no menim de ya kan so akire na ohun mi ano watwe me na bia me wo inside ubehun mi ana me ba bedwale enti se wudim se ni sister panyini ni a watumi akoni sister panyini ni ho akoka kire nse bia obei wo humi bia wo hwe me soro no ahwe me fom no watwe me wo ye sa ade no menua wodi machi ono oni ase da bia akula we hu na de na oye na no odiri na temo no oye be ma nti no okọ aye no okoka kire no okoka kire sister we say wo odi de oye ye nti ama me nso man koka nkire ni bi no enu nti na me de oye ye ama akula ne ko aye okọ report ya wa nkasa no enu nti na me nso me nkọ report no okọ report ka kire ne se ni nua no ye bibi say no se an ye ma me na ahye ekutupa eni ye ne ebe nti na akula ne be report nti me e ba asa me so man kwa report me nim se me ko report anya de obeka the same thing actually me ti na man ko report nti na hunu ne se entokwa ne ye last resort ye beboa se akula no oyesa na wadwen se misulo no me so me misulo no me mpentokwa de bia na me she inside nti de bia hu me na wo twe me na me begina wakasa wan fi me a osole ya abusa me se wo na me kasa hu eno na ma me yes obi a wo mpentokwa na wabegina obi achi o kase nipa ne ho a nipa ni mfi acho menjina na chi na me gina nanim okoto ono well ugina nanim kire se ugina baabi kura a obehu na o kasa ya wamfi na wo mpentokwa ade na wo nko baabi
so bisa me say ada ono na me kasa no me ka say ane no osole ya oba me so ko wa ma me so a ka me nko ene ne nko sena de wo kasa no sena ya atenie no onu busa wo say me na wo kasa me ho ana awie e no sorry ya oba so na wo di atem na me di atem okay enti se na wo di atem na wo busa wo say me na me kasa wo ho na wo say an o na me kasa wo ho a kire sa atenie ni nyina ayi wo no a se ne de bebi obesori aba ene osore bai ena mo koin ene ye koin ewura wo ni nua be ma be ye complain wo obey ho a kire wo mpredodo sen nana akolawe betena fi okra ni nua be ma no ko ni makolawe onti fi oni nua be ma no enya mo akon asem na oka mechiri be junior na my junior kra me ye complain da junior me ye complain de na ne ba no ote wonum no one ne namfo sa akola na o se obeye complain ma me akwa nkra na no ntom mimi nkasa na no because said I kwa nsuba intimatimi wo at first no ma because of say omudi matema mi mfio mi utimi wo adwuma na ne ba no that time no ko school August time no abefa bo no ato aba me container no ko because me so na me pese me no mbe ye nti no o ya o mo ya no ma edi junior de no ne namfo to no se akola we kra ba afia on kasa na no da sana ne junior ne no ka che ne namfo na me se on kasa na no da ono so kasa na wa no da nti enu ano no ti o meye complain ma me se bia we adidi na tema na se bibi se wo boa ewura ada na wo hye abaye yi tri su besi ne fom bi enti pacho ada na ya najuo pacho mo be san se oye de no ohun se me hwa no mi tri su ne fom anajuo a me to a me chichi nkuku a me di machia makwan no enye wie o pacho mo be san se osole a dabe no hu se matena fie me sole a ede anchime na makwa edwuma o da obe hu me se metie fie no me yale Friday ni Saturday no me yale ntina man me nkwa edwuma no na opie o hu me ba days na aka no de me san se opie a won se o hu me na ma twe na wade di na tem ewura wabo akwada yi dua o se wo ka kire ne sister se o ya hyawo enti no no so ka kire wo se wo de mema ba be dawo ma me dem pacho adana me busa ne se wo hu se me de obi aba be dam ma anye ho na meka me se o se tobo o se bra point na me busa ne so wo ka kire ne se ne sister ya hyawo bra na mo kono eno no so ka kire wo se enti na mema be fa wo ma me dem pacho me nka hwe sister ya watie ada wose me ma me na se da bia o hia na o ya ahya woni eba ne se ne no wasa so ada ne asem ne se me na wose o ya ahya woni o kan da be ada na ye ko police station no wan kada me se pacho no de o kra yan ko kan ahya wa asem ho mi ano ye wi o ka ahya wa asem me se wa na me ka se ma me ne de on kan che me se me ya ahya woni da on de ateni odidi mi aye se me hu fi me ntare enye sa na ye odi matem mi hu fi me hu ntade aye enye ya me nto atade papa nhye sana yo ka ba we ena yo ka chem se mi ya shawoni aka ne several times enti wo de wo gina so se maame afia sapon abo wo wudua me pa chan ena mususu se de yesi akwada ye wo machimti ono so abo yeah because me free adwuma omo frɛ me na me baaye no akwala we ka se obeboni udo munja no obeboni dua de na busua da ase eno na me hu se de me ba na sie pra no ana me se me de ne ko hospital ani e free okoi okay for adofo de adehia mote asanwase Eli de Otec FM nchen heya na arehosem a ewom ene se one area ena ye kan ye ken onomo ewo yenim hayi enyina ate na sesei ene be hyase ne be kwa akowie ewo area ho a na ene motena ho na matena ne sei awura ba ya akoko blessing wabodua mbodua ade ba ko anipa nso nhye ne nsunie duabo emu nsem eye bebre enti se wokọ nananum anim na yebusawo wabodua mi modua de yeywo eni si ehwehwem
say ya hwehwem na se tede woda so gina so na nananom hunu se duabo wo mpe de omo ye ne se omo dane ba bi ekogudi ye wa awasem enti sa akwadai e kire se yese ya awura Rosemary ene ne bayi babete ye no omo oduade a mo mama me ne ntena se mame akwala keto atena ha na mi musa de maame se meba mi musa de maame se no krebe ne wom so ono nso ka kire awura yi se emane otunsu emane nsabi enware o ma ye nhwe ho ensem hawo area ba kwa asetena ma nhwe ya wo bekunkum mo ho ewo empotamu edi asɛmbɛba akwada yi se o de mema kohye o maame dem o de nani ahu wanso wa confirm say yampa se mema ba wo ho a se be ya meba obi ba wo ho a se be ya obi hu abonten o ma no keka nsem no onkanti onso de ne kotena inside se duabo technicalities wom meba mebuso asema no akasa technicalities e woduabom me krobia meti hei me ubo medua enyame eye saa ne Nyankopon yo obi a ye wo obi a ubebo ne dua enya no ye wo obi a ubebo ne dua e de ne be kontem ye wo obi a ubebo ne dua wa ubo dua na ebeku a kire se ebia the technicalities in duabono well no ni ye e ho ne den samba no afia o hote say bra wanim kakraba me afia oba kokko ababa awai waboni dua pacho mi mo ni dua kasagu we nim mame pacho mi mo ni dua na ye den wo kaso waboni dua afia me pacho wasema aboni dua we santini me pacho edien ye den wo so waboni dua me pacho mi mo ni dua na ne ye den me pacho mitimi kire nsem me busawo me pacho mi mo ni dua me die mini makoma muse me mo ni dua se ofra me kura begin we se wase me baabo ni dua me mo ni dua mi mo dua nso da me nya bi nso da o mi dua edie ne siye me pacho na no memreda me kura mi nua baako afrim ti me sole ahwa na me wo enti no me twa me ho na me kokuru mkwaje ade ti me ba ya no me dua no mra me nedi ti me te varanda so sei na me di amango ti me to wa me di amango no hono mana akwalai Ellen me kroba ho nyame enum me nkasa na hoda me nya ahwe da akwala ketwai ti me bie na no ka chema me gimi ade gimi awo ma ni nyina me fa ho me bu aguso me nim sem ye panimu enya masem me ni nua nkasa me hoda me so me nkasa na hoda me wiase a mete me mpe sem ni obi be ya de eti me tambia me nkokuruma me hyame dem me ubehu mabonten a ebi aduane me kitchen we sent me yam aduane wi a na makwa akodwem afia na kwada ketwe wo ye ne denti no no pa me nya le sheda sa wote hwa wo se ma me timi a wo di me nya le sheda me nya le fio me nya akola sheda emre bi kura wo ye se me ba odi wo ye chi no me kura me ba ne ye no se ni nua no ne ba no edidi na te wo ka kire na o ka kire mfo asem firi me so wo ma mi chimi semo no me ne nyina na mfa nya asa o se sa o bade nso kra me ye complain me pa twa kra ne ye ma no na wo ho me pa twa me de na me ni ho na me wodem to aso na me wodem okay to aso nti sa da no ni mu wo kra didi matem sa da no eti sa me me da no me ba me tuwo di tuwo ni twa ma me kra be ye pen ohun mi an watwe me so me fa ho me ye pen mo me fa asam nya asam eti ya we twa mu wache ya no oche no na we ne kwabant we ne so kasa to odu ho a wo kasa na hono mana obusa wone me no wose han no woni akra ne so ntokwam fi se me se me koso mu sisi on be kasa me ka ho ti na me to am di mama nguna sister bi ba se ma me wo mpata na me se ma ya mienu mu nya no mo nko ti me ntokwa no ma nkosom na me tim be ti hono mana
ne nua ne fra dwumba ba to oba no wo ba fia me ka cho ma me bayifuo we ya wo de bayi atete ne manyina no ma me bayifuo wo na ne me kodi agora na me me ya bayifuo sesen eno ano do wo kankan ho nyanya obi ehu a no wo de ade akata na me ho kankan me ho nyanya me nka enkola mienu na eko na wa banat mi kasa me ho kankan me ho nyanya ya wa bla me nka ene utu nsu adwale asema be kan ya no asama o kan ya utu nsu ya dwale aso ase me ho kankan me ho nyanya me twama sasesi akroko se atade a hyemu kankan wo kasisi asa wa me pato wa dwen ko se atade a hyemu kankan ko se me ho kankan me ho nyanya me ba obi ahu me na obi ayese no obi akata ne hwene minim se nipa me to asam ya mamani o se me yedu a minim a so obi ahu me na wakata ne hwene minim na me sesa me ho kanka me ho nyanyan ene otu nsu adwale asama me so me ka ya o ka kire awura yi se ne ho ntade enye me pacho me ka hwe nkyele no ne ho fi me ka hwe nkyele no me ka bibia nkyele no me ka hwe nkyele no sama media won odidi matam nya na ti me mfa ne ho me na asem me fa nya asem me wa odidi watam se wa ye ne den me nya ne hwe o me nya ne hwe me wa betena won busal me fa ma dokura to ne afia papa obi a obetena ho wo mfa wa no nto nanum meba obi a ono betena ho wo mfa wa no nto nanum na wonye ne hwe na wo di watam afia papa me nya ne hwe me nya ne Edio Mama men kwa homa ne so na mene conform enu emon komo ewo breman na enipa bi di duabo di agro ewo Asante mai mu se si a me be organize trip bi mene nananom ye wo Asante Antoa ena ebe organize me be ye sa trip no me kosre wonom na mabebo dawuro mapeda ye mass duadane e wantoa na ma organize nipa e de wo makọ ni akohwe se ni edua nya nipa esi yono ye mfa duabo ni agro na mi awre hosemu aya na ewom wo behwe na obi akohwe mantwia bi wo se madane ebe wi ase no madane na de ku na firi wi ase emfa duabo ni agro se woni ye nananom a enim abosum mu enim duadane mu enim duabom nsem kasa no ono mo kire mu a hu bedwiri won ka duabo asem kura wo wiase ebio okay enti yan hwa de bi na akonfo wada mebro memo ha o onana mebusasa wumpom te sai yanso ya ho ye pa na wedi awada meburu asem bi aba yanim ha ema wonom te empotemo baako na empotemo a wonom te no ena akwada akoro kire se otini ba bi si ne nuoma ena baako ede kasa ebegina ananim odi begina ananim no okasa ya nti opagya anati no se wonne me ose ai menew eno osore koi eno onum di bom omumienu obi aka the same omudi bom achi no ena akwada na ye wotuntum baako kokko baako tuntum ne kire se kokko no ka kire ne se o maame ya hyawoni eno no tuntum ne nso ka kire kokko ne se enti na won so mema ba be fawo e wo maame dem no ena kokko ne se me bowdua na me de wabusuafo adase na na fa no to nchen fa ne nkronko de atoso mienu entokwa soa e won kwada ne mienu ntem ena tuntum ne maame efri adwumam ena ono nso ba be pie so ena o se wo me betuntumi maka kire o se maame kokoyi minim de hye nani ase tuntum na asem o kai na meka no enti mfa wono nto o masemu na ye den ena wone ne kwa akoko ena tuntum ne se kokko ne maame kokko enso ka kire onu tuntum ne maame ne se uhu fi won tade a ntade woni mu ntade ehye woni ntade pa ena uhu efi
enti ono kokko maame ka sa asem ni kire tuntum maame no ena tuntum maame nso se wonso hunye nyan we yaka de akopie free kokko no ano ne se sa wosi mi hu onyan de a wotu nsu a dware enti we se wabodua we se omodua ene tuntum akwada no wo mo keka ni prepra no enti ade tuntum ne kwa yaresabia omo ba ye no kire so obi beyi wo ma sutre se kokko ne maame ka se wotu nsu a dware no ne ba kokko ne nso asansuo abodua nanso omunim ensukro ofrey akwada kokko ne wo yanim ono nso deny vehemently se wono nso emodua enti se die yepesi ehunu ene se tuntum ne se kokko maame ne ka kire ne se uhu fi wo hontade fo ene ono nso ka kire ne se wo nso wo ho enye nyan ena kokko no ka kire tuntum ne se wotu nsu a dware anyanyam bi akomfo duaba pie sa asem we ya ma kire kire wi mu ana Nana wada meburu we dia mesrel ma yensa amfro fa fon foforo fa production na fa frɛ nana na yehwe mo nyama me na meba se dia ye kwa ahoma so why ma ye ne konfo nka samwie mesrel mesan ba so me wi ade mi gya wo no akai me why me pa cho oh, can you listen to me? The obi aka na meka. Ana dia meka ya no wo wanka. Ana awurai dia meka ya no wonso wanka. Mesrel. Enti se ye duabo ana enye duabo no. Eno ne ye pe ho asem watie. Mo amo frɛ no mu nyai frɛ. Mo hu sie wo radio so amo pesa de we dodo. Comfort me nka. Me ba ja na. Epiao edem bo magu achi. Waya de anyanyam bia asemu a me kirekire mu kire we wada amanana duabo apiem ana duabo nim se di dinka ba ko se obobo we dia de na ma mi ono dan be ye bi ta no so mo no kre ana dia to su bi ba ko so se o de mu ye nya dia o tu ntu a yo nyare no kre otu uzo unya kwa befu se no azandikata no otu uzo agare na ebo nka uhu a unyane alabi otu uzo unyane sefen kwa befu so isaka na binye ni kuru wa ro ka obi enu ogo ja mu akosa ndatama o ka ni sai ka sa kwa obi aso ntia adi de empeni freedom disen freedom dam bise na we kra di ono so bu bia na da so mu bia di ono so bu so a ono zo nyare ono so mu bia ntiji de remu bemu a da wo di onwa chinye so nki efe na de remu bemu na gudi adi ani na de esi ye ni ya na tu ya ebedua bomu a na namo te ase ena asante kasa ye ka no sebe ye wo bi kasasi a ye de ne nkyira sie nanso na mu amote kasa no a ye ka sie no de na mote ase pa contest we die si ye no eye se entokwa ne wo ho ena baako according to baako se baako aka kire ne se ohonta adenye ohufin ena baako ne nso se ono nso se me hunye nyan ena me se otunsu a onware se ye yidie ose wo modua ne kora to nchen na ye fa empanyimfo ni miemu asem wei uhu efi ohonta adenye na sabra wo ka sa asem no so bra wo ka sa abuko ho ani bra ba ela wo ka sa so ndi wa asem na wo ka
okay konfo sa asem wei se otunsu adware yetumi gya de tra se ye ntokwa na aba abufuo na aba enti enyae manenka na dia adwene na ba otire ma sa da mi enyae ne ga gya ne se de asɛmbɛba bia na de bia na mo uko ja atu we na akofa enyae nto na konvoy wobi de obeka ne se duabɔ de onim ne se bia ye frɛnsuo ene de abodua na se nya nsuo no obi frɛ na yete sa asɛm bi se ya yetumi classify no nso se bi duabɔ ada duabɔ enye duabɔ enho antonzo nya ma anta akunudi ma enye no nko yo ka sa egbo wa awoka wabudu yo abuti mi obi ya kufuo aduane akohwe abuti sika obuofu akohwe abuti tim ni nyina aduabɔ nkete wa ko wo hu ya yo ni duabɔ no nko ne se wa free nzui wa so ya wa bi ni ko wa wo ya obi ko akwa ko to kusia ni obi anya ntoko akwa ko to dia wa ko na na kusia ni free ni nsem ena hwefo ni mo dia na o gese dia na wo nka so wa pa wa ni ana bo so na so mu isa no ara no enie ehu ti dia bo nye se adi se o free nya ma ayanta no dia bi yo adi bo awo ya na se ni ba na be dia tu mi se na ma bodua ne this oba na wo kire na this adi na o yem pato hu bi kire ni sa adi o ye no dia o di be dia agora o tete ho le kumi ba sesei konfoi kamia yese sabe santimewura hyemra woni mamu se yembodua nanso enipa binom edi duabɔ edi agro ade duabɔ enye hu ana konfo ehu papa duabɔ ehu ye na mani ehu duabɔ ehu na duabɔ kum ni papa ye duabɔ de eti antum ni kum antum si kum ba bana duabɔ ti obi tumi bodua ma ono obodua na adua ni nya ono a usumi nya shen ya ka o mon ti ase insu asem eya no go dia de pre ene insu asem me na die ni menim die na die me hu di insu asem ye de mara ni dia Asɛmbiɛba Dabi ye de mara ene dia na no pre die kita wi waze nya no ubisa wi waze nya no pre e bi jusa bo sumu no ane na fi asem no so no fa so a obeya adwuma ene ti no obi abodua e kum ni ba tu na fi a emfa na mana dem so na din kan kum ni ba na mana ansa no na sa se mu ya de ko ni di asem no ade ti na ko ni dum ba ta na da no ya di bu ho no ya ase ya hu okay ni ma bi di ta o hu ya dan ba ya kan ya kai nana te se de wo ya ni mu a ye de afre wi we se me moy we said your kan ye menti ase ba ko esantini ba ko esremni ne na ente de esantini ne kan ya se yes okay sa wo se wo moy na we nso se menti ase ye nyai mane na ho saa ebebo ada enyi Asɛmbiɛba Dabi ani na o ya be so ti si on be se da o ti jan a yen van bere e bi si jan sa ka se mo ba mi ti o di abere mo no di an ko fa na no kuro bi na mo ka ndu di ama no do ha okay Jesus say no anchi pa ji no fochi Jesus remove mo no di a ko sa mo bo so na asisi uni asamka o mi ni na chi nti nana sa hwehwemu aba na ebi ahwehwemu aba kyerɛ sɛ asɛm a yei ka yei eye duabɔ a no se still me modua saa no saa nipa kro no a wo hu ne ho sɛ de ya ka kyerɛ ne yeduabɔ no wo betumi ayɛ dɛ o bo so no no fe ya hwe wono mo na o te o amudia wo zo abodua wo kwaje ho agi
What's wrong with you? Okay. What's wrong with you? Okay. Come for you bedding come here into the ABCB Ebesa and Wakasabio. Out of funny, I share Bremania coy, no. Bremania coy, no. If you ask upon Boko, dear. Me, I don't Boko. Rosemary. Boko, dear. Baba chai. If ya, Papa, me kasi when him say the old kind need you. Papa, you what they say, Nana. It was say, be a say before now the menya bonnet quaso. Now the kind to dear, Wadaroma, Nanano, and cow, Yabakon anima. Then the mini one say a diaba. Now, this was say also church, and we say, if you are one of ma, ya cannot Casacuma. Me patrono Casa Witty, I was say. Miana me interview. Oh, sir, while we interview. And Miana may say, Casa me kasi when him say, Okokotwa, Yakabibi, I put it to you. Into me kasi when him say, what's some more Wakayano? A diabo. I change diabo. Fisabema can't change anything. Man, he didn't attempt. Man, he didn't attempt. A till I can person can yakona anymore. Then ya nanano, anyone, say me didn't attempt. Maybe I didn't attempt. One no bano timika sebe ifua odibe yatete me nyina me so minim kwa akora me ya ma me na ni di watem e na won so ukudi na tem me to no mpanyi se obi o che me panyi me ma no di na tem da me se ma me da ifua yatete na ma me se ever since the odi ye me ni nyina me bie ma no di ma me we atem da yo me kan oni ni me no hwan ne di nkan betena sa on dey say yo mu fie ba me han woni se ma me we ntima ka me ho ntam ofi se se Pentecost nkwa na ya asore Nyankopon ntim a ene nka mesomboso mami we nti abusia mami sanso na wasesa oje bre ne kokko share video no e ba ye na wiase mu nsem dooso omo namu na nyomu nyina no mkura ni papa obi wo ho no ma no no de obai se oba be kan kofo obeka ntokwa ukọ soso sisi a na wai de wakopɛ asɛm de amaw obi wo ho no mo bai se obese wa brabo wa wonantie wokasa mu wadwuma yemu se ne usifa bɔ homoden wo bibi mu no una ho a ɛyɛ obi ya ɛyɛ obi time nte kwa obefa so obeka wo ama wa wa akɔsoso ama wonya problem no obefa so momi yenhye ya no kasa yenhye ya na montoto obi ye na obi amfa na esan ama mesan ye na ma yehu ne se ye ni ye yonko nipa no enenam senka Nyankopɔn obie ye ni na ma wa ma yehu ne ekoso a nko bia be sonson ne ho nka hwe kra obi mpo emfa na no nto bia no obi nkasa obi ho mpo da ye ni mani a nam ye wani a ke be sonson ye ho papa obi etan for no reason obe pass mama ye nya hwe ye pa na afi ya no kasa ye ya ye nim se asante hene abrasa di we abreduabo ye kasa ye nya hwe ye ese akoma nti ye die no achi na akwa ka asem bia wo se ye ka wo ya we senka wo nya we dia fine but untumi nso nka se wo nya we de bia ye ka yesi so de bia ye ka untumi nka se wo nya we ye ya na ye pa asem de ma ye asem wo ye mpenipa nipa ye nipa na ye pa ye ho asem ye nsonson ye hu se ye frantuma go finti ye be sonson ye hu ye be di ye be twe ye hu afin pipra gro ho de bia na ye kantokwa obi wo ho amantemote ne dia ateni because of ntokwanti asole awoko ne dia ateni because of ntokwa awoko nti bebi obetu ne na esi bia no je so okontokwa je so opigu ho no mansa wampie ngu ho ne ho nto no mumi yenhye ye na akoma no ebe me ye ne enwo se ye ebe pa asem de amaye abusua ye hu ne se ye normal na nso ebe du baabi no aisha na kwa fasema ye ntumi nso a de abraye aha na me de obesi ye fa wanya futusem ye fa ntu ye ho efo na moaye ne abrabo aye ebo no enwie ye yie da se na ebe sanso de ehyemu e wa ha biem fa comment awon fa to comment section hono mo e ma media mejeso ene nana akosua adepa ahanso ye emergency Ghana TV da se na ebe sanso de ehyemu e wa ha biem akrawa na madawase